Because reported speech ayɛ ana ɛyɛ different. Reported speech ayɛ ana ɛyɛ different. Sɛ obi akɔ akɔhwɛ na ɔka kyerɛ wo sɛ ne sei ne siiɛ, sei ne baayɛ, ayɛ ana nsonsonyɛ kakra yɛ deɛ bɛn Ɛwom. Ɛwom kyɛn sɛ woa wode w'ani akɔ na wo nso woayɛ deɛ bɛn Akɔhwɛ. wakɔ akɔhwɛ bi na wo nso wahu deɛ ɛwɔ mu. Nti me decide sɛ mɛkɔ akɔpie mu Adako Gyaakye nnɛ na makɔhwɛ Kumase Asante Kotoko bɔɔbɔkuo no ɛne project a ɛkɔ so wɔ Adako Gyaakye na mahu sɛdeɛ nneɛma ɛbɛsi akɔ. Kwame, nti yɛkɔpie mu no na Bismarck, mahu message bi wɔ Facebook a ɔmo complain sɛ low volume, nti menim sɛ wobɛkyɛke sound no de ama Facebook foɔ no a yɛntoa so ɔsɛ. Yɛnkɔ, volume no wɔ soro dɛ. Okay, nti mekɔpie mu wɔ Adako Gyaakye no, Kwame, mekɔɛ na team no asase sɛ ɔmo yɛ shake up. Yes, mankɔ ankɔduru ntɛm. Mekɔɛ na ɔmo ahyɛ ase ɔmo yɛ shake up wɔ pitch no so ne adeɛ a na deɛ mehu yɛ ne sɛ players no nyinaa ɛyɛ training no na Joseph Ablɔ nko a ɛkɔ park ne ho. Joseph Ablɔ? Yes. Defender no? Yes, Thiago Silva na ɔno nko ɛkɔ park. Ɔyɛ bɛrima o. Saa ho. Ei, Ah, Kwame. mehu ne stadium, mehu na Accra Sports Stadium bi sɛ ɔyɛ bɛrima paa. Aberanteɛ no yɛ Gyina ho bɛrima. sɛ yes, bɛrima Yes. paa. Na mahu ne pictures ɛne videos ne adeɛ, but na menhyɛ da nhu no sei da. But mene mehu aberanteɛ no, aberanteɛ no yɛ bɛrima paa. Nti na team no nyinaa group a ɔmo yɛ training, ɛna goalkeepers no, which is Fatao Seidu Onana Nana. ɛne ɛyɛ goalkeeper yɛfrɛ no Frederick Kamara. Asare ɛna Kamara. Ɔmo mmiɛnsa na ɔmo ne ɛyɛ coach Najawo Isa ɛna na ɛyɛ training ɛwɔ goal post na ɛwɔ baabi a ɛyɛ ɔmo park bus no. Saa side hɔ, ɛhɔnom na ɔmo ne wɔ, ɛna team na aka ne nyinaa wɔ pitch no mfimfini. Yes, ɛna na Aborɔ ɛkɔ park ne ho yɛ den ɛhyia, nti ɔno ne kɔɔ park ne ho hyia yaa. Later na ɔjoin ne guys no ɛna ɔmo yɛ shake up ne ade ade na ɔmo wie. Ɛno no ɛna ɔmo kyɛ team ne mmienu, ɔmo kyɛ team ne mmienu. Ɛna ɔmo hyɛ aseɛ sɛ ɔmo yɛ ball work, which is ɔmo bɔ against ɔmo mmienu no ɛho. Na the kind of seriousness ana mmeranteɛ no de yɛ training no, Kwame, ɛhyɛ w'ani na nsɛ wo ka kyerɛ sɛ yɛka sɛ obi ani abere, obi ayɛ serious ɛyɛ training a ɛ nyabotrɛ. Why nyabotrɛ deɛ ɔne Bismarck ka no, mate, ɛbɛduru hɔ. Aye. Wonu asɛm a yɛka. Mete yi. Yo, mate, toa so ɛ. Eti seriousness na maame nka wei sɛ player bi a ɔwɔ Kumasi Asante Kotoko bi a was present at the training grounds, with the exception of one. Player biaa? Player bi a ɔwɔ Kumasi Asante Kotoko bi a mehu no wɔ training ground. Saa. Baako pɛ ɛna mahu no. Hwan a? Baako na mahu no yɛ Justice Blay. Player bi a ɔwɔ Kotoko biaa na ɔwɔ hɔ? Yes. With the exception of Justice With the Blay. exception of Justice Blay. Meaning Sharif Mohammed na ɔwɔ hɔ? Ei, ɔso waka m baako, mahu Sharif. Nurudin? Mahu Nurudin. Nurudin deɛ, sɛ madi kan bɛka no asɛm wɔ ha. Asɛ ɔno deɛ, ɔsi yama no ɔsiliti, yama no days. Kɔpem sɛ this week bɛkɔ ɛbɛkɔ na na wie wie. no, Asante Kɔtɔkɔ wa ama ɔbɛte Wo ɔmo ka sɛ nka. player bi a ɔwɔ Ah, meka sɛ Kɔtɔkɔ player biara, biara no. nti na Okay. ɛma me Mate bisa wase. saa no. Mate wase, mate wase. Na Nurudin ni hɔ na Sharif ni hɔ. Meka player biara in a sense sɛ players na ɔmo wie last season ɛne new ones na ɔmo aba abɛka ho no. Yes, with the exception of the two a watwe mu adwene asi so no. Sharif Mohammed ne Nurudin na ɔmo nka ho na Justice Blay, because mo sɛ supporters bi bisa on social media sɛ Asante Kotoko resume training no, ɔmo nhu Blay, ɔmo nti Blay nka. Ɔmo a ɔmo akɔ training grounds nyinaa ɛnhu Justice Blay. Deɛ wɔn mu ni sɛ Justice Blay mmaayɛ. Ɔmo Kwame. Resume yɛ no? Yes. Mmaayɛ. O resume yɛ no, Blay mmaayɛ. Last season yɛ ba abɛwie season ne nyinaa na injury hyɛ Blay ho. Ɔde injury na ɛbɔ. Yɛ ba abɛwie season no na injury ɛhyɛ Blay ho. Season ni wie yɛ no, Blay kɔ hospital medically, ɛkɔ yɛ deɛ ɛsɛ sɛ ɔyɛ wɔ hospital medically. Blay kɔkɔ yɛ deɛ ɛsɛ sɛ ɔyɛ ɛwɔ hospital. Ɔyɛɛ ɛno no wieeɛ no, ɛna Justice Blay feel sɛ pɛ advice a wanya ne nneɛma baako mmienu bi no, ɛsɛ sɛ ɔhwɛ na ɔsan nso kyerɛ abibiduro de ka ho na ne nan no yɛ 100%. Eti hospital deɛ no, Blay akɔ akɔ akɔyɛ ho adwuma. Hospital deɛ no, Blay akɔ akɔyɛ ho adwuma. Ɔyɛɛ hospital deɛ no ho adwuma wieeɛ no, ɛwɔ sɛ ɔsan kyere abibiduro nso de ka ho. Enti everybody in and around Kumasi Asante Kɔtɔkɔ technical team ne medical team nim deɛ nti a Justice Blay yɛ absent. Enti supporters no a wɔn bisa no, biribi bɔne biara nsiiɛ. Sɛ wohu Justice Blay wɔ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ camp, wohu Justice Blay sɛ ɔreyɛ training ɔne Kumasi Asante Kɔtɔkɔ a, ɛyɛ because sɛ Blay ɛreyɛ ne ho aduro. Wote asɛm foforɔ biara wɔ nkyɛn a, ɛnyɛ nokorɛ. Blay miamia ne boat nim. Kwame, wote asɛm foforɔ bi wɔ nkyɛn aside sɛ Justice Blay ɛretreat ne ho a, ɛnyɛ nokorɛ. Okay. Ɔpem soɔ. Meka no wɔ ha. Sure. Meka ɛwɔ ha. Sure. Sɛ wokɔte asɛm bi wɔ baabi sɛ obi sɛ ebia Justice Blay ayɛ sei, ebia coach si sei, ebia Justice Blay ɛrekɔ ha anaasɛ ɔyɛ, ɛnyɛ nokorɛ. Nokorɛ biara nnim. Nokorɛ a ɛwɔ asɛm no mu nyinaa ne sɛ technical team no, medical team no ɛyɛ aware Justice Blay ɛreyɛ ne ho aduro. Okay. Mesan dii nkɔmmɔ kɔɔ anim. Aduro no a Blay yɛ ne ho no, Nyame adom biribiara ɛrekɔ kama. Okay. Sɛ hwee ansesa a, Blay bɛba abɛduru Kumasi Nyame yɛ adom a Saturday. Saturday yɛ di anim yɛ. Ɛkyena akyi. Okay. Broni wɔ kasa, ɔse barring any last minute changes, sɛ hwee ansesa a, Justice Blay ɛbɛba abɛduru Kumasi Nyame yɛ adom a Saturday. Deɛ ɛwɔ hɔ ɛfa Justice Blay issue no ho ɛno no. Kwame Kumasi Asante Kotoko team no, ɛnɛ I was highly impressed with training ɛne performance a mehu wɔ Adako Jachie. Highly impressed. Highly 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 impressed. Nya abotrɛ, wo highly ne dɔɔso. Kwame, ɛdɔɔso because of deɛ mahu. Wonim me. Deɛ me mehuiɛ no, me mmɛka. Menyɛ bi da. Deɛ me mehuiɛ no, menka. Sure. That is why I decided sɛ nnɛ mea mɛkɔ training ground so. Na wakɔhwɛ deɛ Na mede m'ani akɔ akɔ akɔhwɛ. Okay. And mekɔɔyɛ no, Kwame, from the goalkeeping department, goalkeeper a yɛfrɛ no sɛ Kamara, ɛbɛma Frederick Asare a lot of competition. Wote sɛ? Mese, from the goalkeeping department, goalkeeper a yɛfrɛ no sɛ Kamara, ɛbɛma Frederick Asare a lot of competition. Okay. Ɔhu sɛ mostly goalkeepers ayɛ ɔmo wɔ height no, ayɛ na ɔmo wɔ problem with saving ball sɛ wɔ fam. Ɔmo ntumi nfa fam. Kwame, but deɛ mimi hu nnɛ wɔ Adako Jachie no, Kamara is an expert ɛwɔ wiem ɛna expert ɛwɔ fam balls. Kwesi Agyeman, susu mo nsusu mo raise yɛ hopes o. Me raise wo hopes. Ɛno nti na asɛm bi a mɛka bi a mese deɛ bi me hu yɛ. Mekɔ hɔnom because of your listeners. Sure. Mekɔ hɔ because of Kumasi Asante Kotoko supporters. Mekɔ hɔ sɛ mekɔ akɔ akɔhwɛ deɛ ɛbɛkɔ so nnɛ na maba aba abɛka de akyerɛ supporters no. Okay. Mm. Ɛno nti na nnɛ mekɔɔyɛ. Sure. Mekɔ hɔnom no, deɛ mehu yɛ goalkeepers department na anaasɛ goalkeeping department no, Frederick Asare will have a lot of competition. Ɛyɛ nneɛma tu. Either sɛ Kamara bɛyere ne ho aba bɛyɛ number one, anaasɛ ɔbɛboa Frederick Asare to become a better number one. Nneɛma mmienu. Yes. Either sɛ Kamara bɛba abɛyɛ number one, anaasɛ anaasɛ ɔbɛboa Frederick Asare to become a better number one. Mekyerɛ mu sei. Kamara mmɔden mmɔ no ɛyɛ mmɔden mmɔ a ebetumi ama no ayɛ number one wɔ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ. Deɛ wokɔhu nnɛ yi. Deɛ mekɔkɔhu yɛ, he's a good goalkeeper. A very good goalkeeper. Ɛnna Amos Frimpong ɔyɛ good scout o. Kwame, sɛ Amos ɔbɔ bɔɔl no bi ɛna na onim bɔ so so ohu player papa a ohu. Ɔbɔ ɔwie yɛ no wasa yɛ coaching course. Oh yeah. Onim player papa. Wow. Ɛna deɛ nti a meka sɛ ɔbɛtumi aboa Frederick Asare to become a better number one ne sɛ Asare anhu the kind of quality aberanteɛ no possess. Enti Asare nso so wei bɛboa no ama ɔno nso ayere ne ho. Ɔna. Wokɔda. Kamara. Yes. Ɛna yɛ Paul na mu sɛ Nana Pole ne ne ka French. Pole yi. Ti Pole baa na mbisa no sɛ asɛm bɛn na na ɔka kyɛ Kamara no. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ɔka kyerɛ no sɛ wahu sɛ Asare yɛ good goalkeeper. Ɛna ɔse oh yes yes wahu paa. But ɛyɛ dɛn a ɔno nso so aba ɛbɛfa. Ei! Ae. Assurance a ɔde maa Pole Yes. no. Ɔsɛ wahu sɛ Asare yɛ good goalkeeper. But onim sɛ ɔno nso so aba ɛyɛ dɛn a ɛbɛfa. Kɔtɔkɔ bɛyɛ dɛ. That is why I'm saying sɛ ne performance no either sɛ ɛbɛma no abɛyɛ number one anaasɛ ɔbɛboa ama Asare ayɛ a better number one because sɛ Asare hwɛ bɔɔl no a goal ayi goalkeeper no reda no a ɔno nso so Asare no ɛbɛmia ne mmɔden mmom. Ɛno ne adeɛ baako a a healthy competition wɔ team mu no ɛboa. Ɔpem soɔ. Sure. Sɛ wonya player a ɔne no pre position na sɛ ɔno nso so nim bɔ a, you do your possible best sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛ maintain wo position and ɛno ne boa ma wobɛyɛ better goalkeeper. Ɛno nti na meka sɛ ɛbɛtumi aboa Frederick Asare ama no aba abɛyɛ better number one Okay. ɛwɔ Kumasi Asante Kotoko bɔ Ɔpem bɔ. soɔ. Kamara ba no a waba. There is competition in the Kumasi Asante Kotoko setup. Na menim sɛ nnɛ players no na Prosper Narteh Ogum ba training no nti adeɛ a Kwame Samba onim adeɛ a ɛfiri ne training o. Osi sɛn? Samba. Samba O'Neal, Sergio Ramos. Kwame. Onim adeɛ yɛfrɛ no training. Ataka na ofiri Olympics baeɛ no, me werɛ firi. Amoa. Is it? Albert Amoa. Albert Amoa. Kwame, ɛnɛ wɔsesa akoa no gu nkyɛn a. Ei! Onim sɛ ɔno bo, onya abotrɛ. Onya abotrɛ. Samba nya abotrɛ. Ɛhɔ deɛ ne yɛde yɛ selection na bɔ baba yara no. Ei! Mesɛ ɛnɛ wɔsesa no gu baabi a. Ɔpem Onim soɔ. adeɛ firi ne training. Dabi. Onya abotrɛ, onya abotrɛ. Wahab Adams Pro Max paa. Ei! Kwame Gyan. Wahab, dabi Wahab deɛ ndɛ na ɔba gidigidi dodo. Wahab deɛ ndeɛ ɔba yɔɔ owura fi Wahab ana. Ɛnɛ Abɛta Samoa suo ni Abɛta Moa esuo ne sisi ne ne nan bɛyɛ fɔɔ. Ɔmaa ne kɔɔ ne mu. Samba ba wo so a. I'm saying Wahab Adams Pro Max because that kind of kikew kikew bɔɔl no a na Wahab Adams bɔ no, Samba bɔ bi. Ɛna aside ɛno no, Samba san de bɔɔl no to fam To bɔ. fam. Biggie me se ɔmo. He's an expert in ball playing. Kɔlɔkɔ ne Haas no, ogyinaa na ne position hɔ ɛmaa through pass bi kɔmaa eh, this Peter Amidu. Otwa bɔɔl no sei, osusuw players no and ekosii boy no akoma no so sei. Ɔgye bɔɔl no to hɔ. I was like, wow. Afei, ɔmo a ɔmo te hɔ nyinaa se, ei, wei de obetumi abɔ six o, obetumi abɔ eight o, na mese mo nya aboterɛ. Afei na Sɛ waba. Radio Vuka interview no, ɔkaeɛ, ɔse he plays also as a defensive midfielder. Oh, I, ne game na mehu yɛ ne deɛ. Kwame again, Tinedu. Samuel Tinedu. Ɔno sɛ ɛnura na ɔmo unveiling. Tinedu. Ɛnura yɛ ɔmo unveiling no. Tinedu Kwame. Bigi wabɔ din no bɛyɛ five. Mabɔ ne din bɛyɛ five. Tinedu. Wasa abɔ biem six no no. Kwame. He's a good player. Tinedu. I am telling you. DM no. I am telling you. Tinedu. Hey, Kusi Agyeman. Munya aboterɛ o. Kwame. Me deɛ da biara sɛ meka mo ka meka a mese munya aboterɛ. Deɛ yɛakɔ akɔhu na yɛreka. Ɛno nti na da biara yɛ a meka kyerɛ wo sɛ obiara nni hɔnom a obi anya bɔɔl a wabɔ shot na ɛkɔ goal akɔhyɛ na wasan anya bɔɔl na wabɔ shot na ɛkɔ turu a ɔbɛteam goal. Daabi. Wei deɛ ɛhyɛeɛ no ɔbɛka goal, deɛ ɛkɔɔ turu no ɔbɛka turu because deɛ ɛresi no na ɔreka. Sure. Ɛyɛ deɛ Ɔpem soɔ. mekɔhuiɛ, deɛ ɛresi. ɛna meka and players na mebɔ wɔn din no ɛbɔ game no with maturity maturity sɛ yɛka sɛ obi yɛ matured n'adwene wɔ game no ho wɔ soro a Kwame Saka Dauda Saka Dauda winger no yes Saka Dauda ɛnɛ Saka Dauda ɛne goalkeeper Onana one on one na yɛ fɛ kwa. Goalkeeper Onana ne yɛ hwan a? Fatawu Seidu. Okay. Yes. Deɛ ehu ya ne sɛ Fatawu Seidu wiawia wɔ fam. Hey. Deɛ mekɔhuiɛ na meka. Kusi Agyeman. Deɛ mekɔhuiɛ ɛna meka. There was one player, Kwame, waba for observation. Na aberanteɛ no din manya. Valladolid ni nana. Ɛnyɛ Ɔno wohu ɛnyɛ no? Victor Asamoah. Mehu Victor Asamoah. Yes, he's a good player. Pɛɛ deɛ me mehu yɛ. But it is not up to me. Ɛyɛ coaches. Ɔmo a ɛnɛ mehu sɛ ɔmo ba for observation, Kwame, na ɔmo yɛ nipa. Mehu Victor Asamoah. Mehu Joseph Mireku. Joseph Mireku. Yes. Na ɔbɔ Legon Cities. Okay. Position bɛyi? Ɔyɛ wing forward. Yes. Ɛna two three other players. Ɔpem soɔ. But three na aka no deɛ, mɛnyɛ ɔmo din. Three other players no. Player na menyɛ impressed with the performance. One player ɔba for observation, ɔyɛ midfielder. Na wonyɛ impressed? Manyɛ impressed with his performance. But sɛdeɛ medi kan kan yɛ no, it is up to the coaches. Ɛna ɛnɛ na mema kɔ hɔ. Ɛyɛ one day. Mintimi ngyina one day so nka sɛ obi nyɛ good player. That wouldn't be a fair assessment. Because ebi obi bɛyɛ trial, obi ɔpem bɔ soɔ. Observation, ebi a 2 weeks, Kwame, ebi a one week. Na out of 2 weeks training, out of one week training, wogyina one day so ɛka sɛ ɔyɛ bad player, I wouldn't be fair to that player. Nti mi nka no saa. But ɛnɛ na mi nyɛ impressed with the performance. There is one player who is a left winger. Left winger. Left winger. Kwame, ne bɔɔl naa yɛ te sɛ Kwame Boahen Zambrota deɛ ni bi. Time a na Kwame Boahen wɔ form wɔ Gyina Medeama so no. paa no. Yes. Ne ho nso so yɛ nketenkete saa. Ɛnɛ na ɔhyɛ red jersey. Red jersey. Kumasi Asante Kotoko jersey red na youth team ne de yɛ training no. Menim sɛ wohu time a na Ah, youth team ne yɛ training na mahu saa. saa jersey red Ɔpem paa soɔ. ɔhyɛ. Akwadaa no caress bɔɔl. Ɔcaress bɔɔl. Ɔcaress bɔɔl, Kwame. Pace as a winger. Adeɛ a ma winger yɛ winger paa wɔ football mu A pace. ɛyɛ wo cross, wo pace ɛna dribble. Saa nneɛma mmiɛnsa wei, Ne nyinaa aberanteɛ wɔ no bi. wɔ bi. Kusi Agyeman. Pace, crossing, dribble. Ɛna dribble. Ne mmiɛnsa nyinaa. Kwame, otu corner, corner ne locate ne player. Kusi Agyeman. Wosisi raise hopes o. Big ye. Dabi ase Deɛ mo menya mi fa ka o. aberanteɛ no ho sɛ ɔyɛ former Liberty Professionals player. De onya ya no. Yes, manya ne din. Yɛsɛ ne ɔbɔ Liberty Professionals. Wosi raise your hopes. Me raise wo hopes. Ɛno nti na mese deɛ mema kɔ akɔ akɔ hu ɛna meme ka ho asɛm. Menka deɛ obi ahu. Ɛnɛ nnɛ obi a ɔba Kumasi Asante Kotoko training grounds biara, Kwame, will attest to asɛm no a meka no. Membɛtena ha mbɛtwa ntorɔ nkyerɛ wo biara. Memma mmɛtena ha sei ɛmma mbɛtwa ntorɔ ɛmfa nkyerɛ obi. Menya hwee mfa mfiri. Ɔpem soɔ. Mehyɛ da fa kaa firi me fie. Me ne Junior na kɔɛ. Me, Junior, Principal ɛna Escado. Ɔno nso. Ah, ɔmo Mu na kyɛ ɔmo paa. nyinaa hyɛ hɔ. Mfɛn no kura ɔnfa. Hwan a? Principal. Saa Kofi Ngansa. Mfɛn na ɔnfa. Kofi hyɛ hɔ. Sɛ ɔnyɛ sika. Ah. Tí ɔnfa mi nyɛ hwee. Ah, ɔhyɛ hɔ. Yɛn nipa four ɛna efiri fie kɔɛ. Ɛna ehyia triple tk wɔ hɔ. Ɛna Pole nti yɛba na Pole join ne yɛn. Ɛna yɛne Pole baayɛ. Ɛnu nti na mefa kaa firi fie sɛ mekɔ na makɔ akɔ akɔhwɛ. Waa wokɔhwɛ, seeing is believing. Yes. Emmanuel Ntwi deɛ, menka ne ho asɛm. Ɔno deɛ, sɛ ɔno deɛ. Kwame, asɛm o deɛ ɛyɛ nka meka asɛm yi, but it is going to look like I am looking down on certain players. Nti mo player bi adin, but Emmanuel Ntwi was exceptional again today. Nyabotrɛ na menyi messages ne kakra mfiri hɔ, gye wahome. Asamoah, menim sɛ Kwame wobɛkae a, medi kan kan kora ansa na mekɔ ada. Ɔna yɛ Valladolid. Yeah, sɛ MTN Ashanti Fest no na ɔbɔ bi ma adwosofoɔ no. Sure, mekae. Na mehwɛ ne bɛyɛ three matches, ɔmo last two games ɛna mekɔɔyɛ a manhunu. Mebisa ne yɛsɛ Samatex foɔ aba abɛfa no sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo ne ne wie. Na menim Kwame, aberanteɛ no wants to do something ɛwɔ Kumase Asante Kɔtɔkɔ. Tɔ Asamoah no. Yeah, wonim ade ko nti a meka saa Sɛ asɛm. ɔka. Ɛnɛ mehyia coach a na ɔcoach adwosofoɔ no ɛwɔ Ashanti Fest no, ɛna mbisa no sɛ, ah, na yɛdɛ na Victor asa aba? Ɛna ɔsɛ, Samatex foɔ ɛbɛfaa no sɛ deɛ ni meka kyerɛ wo na mese ae na mese ɛno koraa ɔde ɔse ɛno koraa ka ho nti na mantumi angye cup no o. Ɔpem soɔ Ɔmo na ɛdii third. ɔpem soɔ. Ɛna ɔse ɛno koraa ka ho na wantumi angye cup no because semi final no sɛ na Victor wɔ hɔ a Nka ɔmo qualify. anka ɔmo bɛtumi akɔ akɔyɛ dɛn akɔ akɔ akɔpie mu wɔ finals na ɔkɔɔ Samatex aberanteɛ no ayɛ training ne biribiara Samatex foɔ ne ne ba abɛwie ɔne Samatex foɔ ne kɔɔ pre-season ɛna kɔtɔkɔfoɔ kɔɔ ne baayɛ sɛ ɔmmra na coach yi bɛba na technical team ne nyinaa asan ahwɛ no biem ɛna aberanteɛ no ama ne bag so afiri Samatex no wasan aba Kumasi. Nka ɔne Samatex foɔ wie. Ae. The power of kɔtɔkɔ. Ɛna aberanteɛ no asan afa ne bag ɛna waba and Kwame sɛ wonni gyidie wɔ wo mu sɛ wonim bɔɔl ne bɔ a menyɛ sure sɛ risk wei wobɛ take. Dabi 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 dabi. Na obi a obi fa ama wo contract. Yes. Na wagyae aba deɛ a. Yes. And obi a ɛnɛ ɔba adako gyaakye bia no ehu aberanteɛ no mmɔden bɔ. Mekaa na magya kwan ato ho because Kwame sɛ yɛbɛfa player ɛwɔ team wɔ yɛ coach adwuma. Mede mmeranteɛ mmienu Mm, meka deɛ si asɛm no a meka no so. Me me hu yɛ no deɛ Victor Asamoah performance ne madi ka ahwɛ dada. Nti I didn't need anything extraordinary from the player to convince me. But deɛ aka no yɛ coaches asɛm. Mede players two ɛkɔɔ baabi kɔyɛɛ trials. Emmanuel Gyamfi a na ɔbɔ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ. Emmanuel Gyamfi cousin baako. Ɛna Hearts player Amankwa Abaafi. Saa mmeranteɛ mmienu no. Ɛna mede wɔn kɔɔ team bi kɔkɔ yɛɛ trials. Day na yɛkɔɔyɛ no saa day na na wɔn bɔ friendly match. Ɛbɔ friendly match. That was the first day a na mmeranteɛ no mmienu kɔ hɔ. Yɛduru hɔ no a na wɔn sɛ mmeranteɛ no nkɔ change wɔn na wɔn bɛbɔ friendly match no bi. Na team na tɔn ne striker. Eti friendly match na team no ba bɛbɔ they don't have a number 9. Okay. But Amankwaa Baafi yɛ midfielder ɛsan bɔ wings ɛna Gyamfi cousin no a meka no ɔno nso so yɛ winger. Ɛna Gyamfi cousin no ka kyerɛ coach no sɛ ɔbɛtumi abɔ number 9. Yeah. Ɛna coach no ka kyerɛ no sɛ number 9 no a ɔse ɔbɛbɔ no ɔngyagye no sɛ ɔyɛ winger na ɔde no rekɔbɔ number 9 o. Ɔbɛhwɛ ne performance wɔ number 9 position na ɔde afa player no. Ɛna ɔsɛ wate. Amo nyinaa kɔkɔ bɔɔ game no. Amankwa baa fie anhyɛ goal. Gyamfi cousin na meka no ɛbɔɔ hat-trick as a number 9. Yɛwie match no, coach no sɛ ɔpɛ Amankwa baa fie, ɔmpɛ Gyamfi cousin no. Yes. Ɛyɛ wo anka hwan na wɔbɛfa? Player ɛnyɛ ne position but ɔkɔkɔ bɔɔ yɛ a wabɔ hat-trick. Ɔno na na obiara feel sɛ coach ne bɛfa no. But na coach no nso so ahu adeɛ afoforɔ wɔ Baafi ho. Ɔsɛ Baafi na ɔpɛ no. Wɔamfa Gyamfi cousin no. Yɛbaa fie ɛndi 3 months ɛna agent bi bɛfa Gyamfi cousin sɛ si ɔbɔ first division wɔ Israel. Ɛna ɔde ne tuu kwan. Ɛna Amankwa Baafi so Nyame yɛ n'adom na onya Hearts of Oak. Ɛna ɔno nso so yɛɛ deɛ bɛn ɛkɔɔyɛ. Meka deɛ aba bɛsi so sɛ ebi a mema kɔ akɔ akɔgyina hɔnom mema hwɛ sɛ ebi a player no atwe baako mmienu watwe mmiɛnsa eti mimi feel sɛ onim bɔɔbɔ but coaches ne technically ebi a na wɔn hwɛ adeɛ bi wɔ player ne ho a wɔn ne pɛ ansa na wɔn de atake the decision sɛ player no bɛ stay anaasɛ ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛkɔ. Nti deɛ mema bɛtena hanom na meme ka no ɛyɛ deɛ mimi kɔ hu yɛ and it doesn't represent any mind or idea of any Kumasi Asante Kotoko technical team member. Dabi. Ɛno nti na mede players no mmienu na mede wɔn kɔɔ trials ne deɛ ɛyɛ example no. Nti Kwame, for Victor Asamoah deɛ, what I saw about the player, he is a good player. But deɛ aka no, it is up to the technical team. So wɔn bɛ make decision sɛ aberanteɛ no wɔn bɛfa no anaasɛ wɔn mfa no. And then the left back ofiri Berekum Chelsea baayɛ. Left back no. Okay. Ne din. Left back ofiri. Berekum Chelsea. Patrick. Is it Patrick Asamoah? Yeah, Patrick Asamoah. Ana Bismarck hwɛ Berekum Chelsea. Berekum Chelsea. Patrick Asamoah. Asiedu ana bibi. Patrick Asiedu. Asiedu. Patrick Asiedu. Kwame another solid player. Yes. Menkura bi nso apue mu wɔ Hearts o. Saa. Yes. Okay. Na Hearts fo no nhwɛ nkura n'anim. Fɛ baako yi Saka. Sɛ nkura no baako na ɛkɔ Aduana no. Okay. Sana. Ah. Yes. Na ɔkɔ Adu Gyamfi. Adu Gyamfi. Yeah. Yes. Yeah. Paul. Biggie. But sɛ akɔ no ɔbɔ one season wie a, Kɔtɔkɔ bɛkɔ ne ho kɔ ɔbɔ no nim bɔ. Deɛ hia no sɛ ɔbɛbɔ ne yie. Ɛna saa ka ne nso, Hearts of Oak ɔmo nsi ne fam na nsɛm sɛ Ojo de na yɛ ne profile picture ayi ne status. Saa. Baby Joe ayi. Ɔno sɛ ɔno onim player bi a wɔ Ghana. Aha, ɔnam sɛ Ojo sɛ akɔ na ɔsɛ akɔ Amas. Ah, okay. Na ɔkɔ Amas. Nti no yɛmɔ mpa yɛ sɛ sɛ nya AstroTurf no aboa so wie deɛ a, sɛ mede Kɔtɔkɔ team no akɔ aboa so da hɔ. Saa. Wɔm kɔhyɛ me 13 bi ma nti wodeɛ yɛntoa so. Why sɛ ɔnyɛ Yakuba mo? Ah, ɔmo bɔ me 12 wɔ Adakɔgya akye. Ah. Na return leg no nyɛ Ah, o bɛtɛ. Team bi no nɛ Cedar Cedar Village. Village, ah. Ah, saa team na. Ah. Ɔyɛ toa so ma me, toa so ana ɔse. Mate, o yɛ bibia. Eh, toa so ma me. Eti Kwame, deɛ mi koko hu yɛ, ɛso ɛna meka ho asɛm no. Players no, almost everybody na obiara ho keka ɛwɔ soro. And then one player was surprising me was Prince Adisa. Saa. Yes. Ɔno I yɛ was left back surprised. anaa? Right back. I was surprised. Performance a mehu sɛ Adisa yi putting it up. Yeah. Adisa ma ne coach edwamuna mu baako bi a. Hey! A ɔkɔtena nkyɛn mi spray ne nan ho Na sɛ ɛno deɛ nkomu nkomu Kwame, nko a. mesi mi nim sɛ na coach coach yi yi ba ba ne ne ti nso a. bɛka ho. Obiara ni abere. Like everybody was putting in more work. That was what I saw. Seriously speaking, oyɛ Kɔtɔkɔ supporter ma w'ani ngye. Ma w'ani na ɛgye no. Team deɛ Safa yɛ competition mpaebɔ bɛ ma team no. Competition bɛ mu ayɛ na ɛyɛ o. Yes, and Kɔtɔkɔ supporter bi amɔ mpa yɛ ntae team n'akyi, Kwame. Sɛ team no ɔmo bɔ mpa yɛ tae team n'akyi na team no nya luck a, pɛ deɛ mehu yɛ no, it will be difficult for any team ɛwɔ Ghana ha. Bismarck, pictures no ɛne video no na na mentia yɛni ho Camacho. nkɔmmɔ Camacho kakra nso, bi. Players a mbɔ ɔmo din, Camacho na tete wɔn. Baba Sana ɛnɛ ɔkɔ Aduana yi. Ɛne Saka, ɔno nso Hearts of Oak monitor ni. Camacho. Oh, ɛna nice. tete wɔn. Nice. Ɔno deɛ aboa so ka Camacho wayɛ a adeɛ, wayɛ Nyame Oh adwuma. yes. Na maame nkyia Baaba. Baaba. Kɔtɔkɔ. Oh, okay. Kɔtɔkɔ team security foɔ ne nyinaa. Baaba. Baaba. Aye, Baaba, Ɔsebɔ, Habib, Ibrahim, Kojomo. Deɛ ɔte Tafo no. Tafo. Oh. Mmerɛ ne din sisi ɛ. Oh. Saa. Oh. Menim. Victor. Victor. Oh, okay. Victor. Okay. Ɔmo nyinaa yɛkyia obiara. Sure, Baaba. sure. Ah, Baaba etie dwumadie no. Ti yɛkyia Baaba ne Kɔtɔkɔ team security foɔ ne nyinaa.